Awurade yɛda wase yɛ kamfo din ne wo kɛseyɛ ɛnam sɛ w'anim ne w'akyi obi biara ni hɔ ɛnɛ da yi so wo dom mu no wafrɛ yɛn aboa yɛn wɔ wo nan ase Awurade paa sɛ yɛmɛsua w'asɛm a ɛyɛ nam sesekan nifanu w'asɛm a ɛtenetene yɛn bra ɛne yɛn kɔdaa nkwa mu no w'asɛm a ɛno ne yɛn nan ase kanea ne yɛn kwan so han no yɛsɛw saa bere yi sɛ bɛdɔm boa yɛn ne yɛnte w'asɛm ase bɛdɔm boa yɛn ne yɛnsɔ w'asɛm mu na yɛmfa mmɔ yɛn bra na yɛn bra asɛ wo Awurade anuonyam na yɛkonimdie nso ama yɛn ɛna Awurade Yesu Kristo din mu nti amen. Dafo no Awurade asomdwie nka mo nyinaa. Hejola hanye fɛ ɛnɛ yɛhwɛ adesua no de ato so mmiɛnsa ɛwɔ yɛn nhoma no mu. Wohwɛ nhoma no mu a ɛwɔ page 8 na ti a yɛgyina so titiriw ɛnɛ no ɛyɛ Kristo su wɔ ne frɛ ne n'adwuma mu. Kristo su wɔ ne frɛ ɛne n'adwuma mu. Ngene wɔ nkwa ni kasemo ni jiten ni oti ni kɔ ni kasemo ni jiten yɛ ji sui ni Kristo jiekpo ichon ni kɔ ichamo ke enichumo he sui ni Kristo jiekpo ichon ni kɔ ichamo ke enichumo he nanso yɛ kaka yɛ ho sɛ afemu ni nyinaa no brɔfo mu ti ma yɛ hwɛ ne yɛ say let Christ be formed in you. O se mama Kristo suye no enwie peye ewo mumu na yefefi Galatians chapter 4 verse 19 na saati so ne yegina ede ya desua horo a enane ne to so miensan afina mi mfa ye wo Bible di kasem omlie otini ko wo he di ha asho Kristo suban ye omli ni noju otini wahia mi ye woni kasem ni woncha no mene ya disia ya ansa na ye hia no ya hwe Kristo suban a efa ono ankasa ne bra a oda no adi a na efa adwuma Awurade de ahye ne nsa no na ye wie no niam mienu na ye ka sɛ yen kai da biara emfa saa desua yi ho ɔse Kristo hwɛ sɛ ɔde kronkron ye ne ahohyɛso bra betena sɛnea bɛyɛ na ɔrengu ne ho fi wɔ ɔkasa ne ne yei mu otumi yɛ eyinom wɔ bere a ɔde ne ho hyɛ agya no pɛ ase eyi kyerɛ sɛ ɛsɛ yehu Onyankopɔn pɛ na yɛde yɛn ho to n'asɛm kutuu so yɛhyia yi no mbere a yɛsi yɛn adwene pi sɛ yɛbɛbɔ kronkron yɛ ne ahohyɛso bra wɔ ɔkasa ne ne yɛn mu na yɛhu Onyankopɔn pɛ na yɛde yɛn ho ato n'asɛm so koraa ɛno nti ahohyɛsoɔ ne kronkron ɛbra ɛyɛ nneɛma mmienu a wonkae hwɛ koraa fa adesua a ɛyɛ lesson 2 ni mu no ɛsɛ sɛ wokae ɛnam sɛ Kristo daa no di wɔ ne dwumadie mu na yɛn nso ɔto nsa frɛ yɛn sɛ yɛbɛda saa sui adi ne kasɛmɔ ne ehu ɛka okae no kokoraa sane okae akɛ Kristo fihyihyi ni ehihyi yɛ kronkron femomli kahe no yelimli ni engmegbe ni noko abulele ye eni femọ ke ewie momli tete enya efe ne eja ka eke fe fo nyomo wie mole no wo hu obanya wo fe na kan kaji wo twa wo fa ishi aka oba hishi ye kron femọ ke he no yeli shi hinlemli ye woni femọ ke wo wie momli fe no ni Kristo fe ne kron femọ ke he no yeli yan so ɔhwɛ sɛ yɛbɛda saa su yi adi ɛwɔ yɛn asetenam ɛnɛ yɛhwɛ Kristo su
wɔ ne frɛ ne n'adwuma mu. The characteristics of Christ's life towards his call and ministry. Na yɛbɛhwɛ John chapter 8 verses 1 to 11 no. Mɛsɛ na wɔasiesie mo ho nipa mmiɛnsa bɛkenkan ama yɛn. Yohane asɛmpa no tin wɔtwe nkyɛmu baako kɔsi du baako. Luka asɛmpa no tin sɔn twitwɛmu du baako kɔsi du mmiɛnsa. Na yɛahwɛ Yohane hɔ na ti du mmiɛnsa twitwɛmu baako no ɛne twitwɛmu aduasa anan ne aduasa enum no. John chapter 8 verses 1 to 11. Luke 7:11 to 13. John chapter 13 verses 1 and then 34 and 35. Mɛsɛ na yɛsiesie ho no yɛakan akenkan nsɛm yɛnsɛn botae a ɛsi yɛn anim anɛ adesua no mu no yɛdi kan ne sɛ yɛbɛbobɔ suban ahorow a Yesu de tenae wɔ ne frɛ ne ne dwumadie mu no so. Yɛbɛtumi abobɔ suban ahorow a Yesu de tenae wɔ ne frɛ ne ne dwumadie mu no so. Yɛbɛtumi akyerɛkyerɛ akwan a Yesu faa so da saa su ahorow no adi wɔ ne frɛ ne ne dwumadie mu no mu. Yɛto so mmiɛnsa no yɛbɛtumi abobɔ akwan a yɛbɛtumi ada Kristo abrabɔ adi bɔ yɛn nso yɛn frɛ ne yɛn dwumadi mu no so. Dane ni kase mo ne baba na agbeɛ oti ni e ka wo hia ye wo ni kase mo na mji ba chon su ni Yesu jiekpo e chon ni ko e chamo ke eni chumo he ani je nyo ba gbala mli ka chon bo ni Kristo Jesu ine ye e chamo ke eni chumo le he e chon ani je ten o ba chi tan ke chon gbe anoni wo chon ke je Kristo su ni ko e chamo kenichi mohileku watchon we na ji noni ka won here ye woni kasimom ni lebi na makpa fai ni wakani John 8 1 to 11 no so be asisi no ho a John chapter 8 verses 1 to 11. John 8 1 to 11. Na ofofro siesie no ho Luke chapter 7 verses 11 to 13. Bɛsɛ ne etie ne yiye saa kenkan sɛm na bɛboa yɛn wɔ questions a ɛbɛba ne nyinaa ɛkyere no. Ne ha ne wɔ bo atu ekoni ke abisa ne mo wɔfɛ wɔ ha yintu bonisa. Yohane asɛmpa eti nwɔtwe ɛntikyɛmu edi kan kosi du baako. Yohane asɛmpa ti nwɔtwe ɛntikyɛmu a edi kan ekosi du baako. John chapter 8 verse 1 to 11. Na Yesu kɔ ngobe pono so. Na ahiremachi no ɔba asɔre fibie. Na ɔman mu no nyinaa ba ne nkyɛn. Na ɔtena ase kyerɛkyerɛ wɔn. Na kyerɛwfo ne Farisifo no de ɔbea bi a wakyere no aguamanbɔ mu bae. Na ɔde no begyina mfimfini no. Ɔka kyerɛ no sɛ, kyerɛkyerɛfo, wakyere ɔbea yi aguamanbɔ mu wɔ so pɛɛ. Nso Mose hyɛ yɛn mmara no mu nso. Nso Mose hyɛ yɛn mmara no mu sɛ wonsiw nipa a ɛte saa abo. Na wɔn nso wosi den. Na eyi de wɔka de sɔɔ no hwɛɛ. Na wanya biribi atoto n'ano. Na Yesu brɛ ne mu ase de ne nsa tea kyerɛkyerɛ fam. Na ɔda so bisa no ara no. Ɔmaa ne mu so se wɔn sɛ, mo mu nea bɔne bi ni ne ho no, ɔntoo ne bo kan. Na ɔbrɛ ne mu ase bio kyerɛkyerɛ fam. Na wɔn de, wɔtee na wɔn ahonim yii wɔn ntɛn no, ofi adi mmiako fi mpanimfo so besi wɔn a wodi akyiri so. Na ɛka Yesu nko ne ɔbea a wogyina mfimfini no.
na Yesu maa ne mu so na wanhu obiara sɛ ɔbea no nko. Na Yesu maa ne mu so na wanhu obiara sɛ ɔbea no nko no. Ɔse no sɛ, ɔbea, ɛhe na wo nkurobɔfoɔ no wɔ? Obi amu wo fɔ anaa? Na ɔse, obi amu me fɔ owura. Na Yesu se no sɛ, me nso me mu wo fɔ. Kɔ na nkɔyɛ bɔne bio. Awurade asɛm. Chapter 7, verses 11 to 13. No. Yewia obi kan John 8 no amai won kran mu. Ka gbe na mukwa kane klan ni kane mo ye gamlia ha wo. Luka asempa. Tinson nchichemu duba kwekosi dumiensa. Na eba se adekyen no. Na eba se adekyen no. Okokro bi a wo frɛ no name mu. Na nesuafo ne nkrofo pii ne ne kɔe. Na ɔbɛn kuro no pono akyi no. Hwɛ na ɔso obi a wawu a ɔyɛ ne na babarima akro a wɔde no refiri adi. Na ɔbaa no yɛ okunafoɔ. Na kurom hɔ fo pii ka ne ho. Na Awurade hunu ɔbaa no no. Ɔyɛ no mmɔbɔ. Na ɔka kyerɛ no sɛ insu. Amen. John 13:1, then 34 and 35. Last reading, and F.A.N.T. reading now in John 8:1 to 11. Ya faina wabana wanika ni mo ya Yohanes ani papa. Icho nyongma ke eten. Obaka ne kuku ni ji nyongma eten ke edwe ke ashi nyongma eten ke enumo. Kita he mike hanye ake nyesuma anye he. Keje nyesuma nye hele no meife ke ana ale ake mikase lo ejinye. Amen. Womli botimo kekaji Yehowa chamukule eha mo le nopoten ko ni echu yehia ke mole ango ehife aha kechu Kristo ngo ehife eha ya echamo ke ni chumomli ya shipon neno ya enefe momli le ejo esu isotu yakpo oni kasemo na ba ha wo higbe ni wo yose su ikomen ni Yesu jiekpo echon ya echamo ke enichumomle enshemu no se onyankopon fra omaye na sudi na dwumadi bi a nam so hwehwe bribi efi ye nchen Kristo ni biara wo dwuma bi a ɛwɔ hɔ a ɛsɛsɛ odide nanso yɛsan wo dwumadi pɔten bi a onyankopɔn de ma nipa binom bere a yɛredi saa dwuma pɔten no ɛtwe yɛn ma yehu yɛn frɛ titiriw na saa frɛ yi hia ahofama mapa ne yɛn ahokeka Kristo da ahofama adi wɔ ne frɛ dwuma mu na ɔda so ahoro bi adi wɔ ne dwumadie mu adehyian bɛma yɛn akwanya na yɛtumi ahu suban pɔten a Kristo da no adi wɔ ne dwumadie a wɔfrɛ no no emu ɛno nti wakenkan nsɛm yi mu no mepɛ sɛ medie kan bisa mo sɛ yɛka sɛ ɔfrɛ ane dwumadie a na ɛdɛn ɛne yɛka ho asɛm kɛ akɛ akyɛmoko alo akanuchumoko ewo edin te unu ohyehyeten. How do you understand a call and a ministry? What is a call and what is a ministry? If somebody says I've been called, yani a title say oh nyame afra me onyame de adwuma bi ahye me nsa
no choy chami ka no chumo ko one day many ji chamo the many ji no chumo then ofre then ne adwumadi ana call and ministry send what you say efa so bi ka say ya friend one na then na opa kire yes Oma yen kire ya adwen wo ho oba nyu chu benke Mike ko ni boni onu ohihie ogbla mi uchon wo chamo kendi chumo call and ministry. What is a call and what is ministry? Yetaite wa freme or the maybe ashemensa asekire ne sen. Yes. Momo ame na emre no ko. Momo ame Mike no miensa pe ne si ho. Ube mu bia betimi akasa. Na yetie wadwen kire efa niema mieni. Wenam se no ne niema mienu potin a yesusu ho anopai. Call and ministry ofre ne adwuma. Yes. Yes. Oma wo mini fa so no mama yente ba ko ne ofre eye den ade ka ke achemi alo achemu ko e te onu ohihiten. Yes, a call ministry obetimi aka wo twi mu brofo mu ave mu ni nyina ebeti ase. Yes, amrane ko ofre ene adwuma asekire ene sen. Yes, me ho mama Irene nsa wo minifa so. Yes, obako so siesie ne ho ewo me benkum so. Ofre ene adwuma asekire no ene sen. Accounts. Eke nemo bibinti ena wafre wo nti wafre no me hu ni se eyemienu. Amen. Amen. Yeda sepa. Yes, one woman ni fa so no ofre ene adwuma. Monte ase ene sen. Why na be gina mama mo? Ofre ene adwuma. Chamo ke ni chumo. Tenen wo hihiten. Yes. Pacho ba kun sorry na o maye muaye. Yes, mama wo mini fa so. O ka say we are still left side no ba ko be kasa. Asundie ka nyira. Enka so. Pacho ofre so bi frɛ wa. Na che say o pese o ma wo adwuma bi. Adwuma poti na wa ya ma sa nipa no. Nti se nyakopo afrɛ wa frɛ o say be ye na adwuma. Nti se wa frɛ wa na che say wusu esa wudi you have to commit yourself. And then be obedient, be available, and then do the work that person is calling you to come and do. So this is my understanding of the Freno and the Ejumano. You have to be committed and then available to do the work. Amen. Amen. Yeda se papa se eradede botai bi ane adwuma bi ehye wonsa. No hwe nim se obeye e de ahye ne din animunyam na obeye wo no na kwan ne na hyehye so eno ne ofre no ntini ofre eno na o ma adwuma no ni ofre no wo yen adesuan mu ni onyankopon na adwuma ode ahye yensa no emu gu ahoro adwuma ahoro bebre wo ho ode ahye yensa na ye wadwuma poten so a ode ahye ankransa I don't need a friend in ministry no I don't need a radio afra wo ni adwuma ode ahye wonsa no woti ase ana na wo ye ne sen ano ne esusuye a edi anim
ɛwɔ adesua yi mu no moma yɛhwɛ akenkan nsɛm no question edi kan no John chapter 8 verse 2 no Yohane asɛmpa ti wɔtwe nkyɛmu mmienu no ɔsɛ yɛnkyerɛ ɔfra pɔten a wɔde fra Yesu Kristo ikakaji okwa kukuji enyo chomo no ni ji Kristo chamo pɔten yate ɔfrɛ ɛne adwuma ase Kristo wa diskenkan semi mu no ɛdan na ya ne frɛ pɔten a yehu wɔ verse 2 no emu John chapter 8 verse 2 Yes, and then I will. Yes, Pacho be Mike na any nkomo. Dan ni Christo frɛ pɔten waken kansem yi emu. Verse 2 notiti. Pacho ni amehu wɔ verse 2 ni sɛ ɔfrɛ Kristo sɛ ɔmɛkyerɛkyerɛ adasama. Ɔfrɛ no sɛ ɔmɛkyerɛkyerɛ ɔsɛ na ahemada kye no ɔba asɔre fi bio. Na ɔman no nyinaa ba ne nkyɛn na ɔtena ase kyerɛkyerɛ wɔn yehu wɔ verse 2 no mu sɛ Yesu frɛ no ɛyɛ adekyerɛ nkyerɛkyerɛ frɛ he was called to teach the people the ways of God akyɛlɛ aka eba twɔmɛn nunchɔn shihile Bɔde nunchɔ anunyam yɔ bɔde nunchɔ manchayeli yɔ koni mɛnfɛn anyɛ na kan gbɛlɛ no oji Kristo kyɛmɔ ni akyɛlɛ yanto aso ɔsi fi saa akenkan nsɛm yi mu kyerɛ nneɛma ahorow abiɛsa a na ɛwɔ Yesu kyerɛkyerɛ adwuma no mu na ɛyɛ sononko koraa yagye ato mu sɛ wɔfrɛ no ma nkyerɛkyerɛ na ɔkyerɛkyerɛ yɛ ɔse akenkan nsɛm a yɛakenkan mmiɛnsa nyinaa mu no kyerɛ nneɛma ahorow abiɛsa a na ɛwɔ Yesu kyerɛkyerɛ adwuma no mu a na ɛyɛ sononko koraa wɔle aka Kristo akyɛlɛko ni eba twɔni ikɛkɛgyi wɔkwa nika ne mɔlɛm Mesui ete poten kome Jekpo ye Kristo chomole amni Mesui ete poten kome Jekpo ye Kristo chomole amni Ada isu ebiyesan yehu ewo Kristo enkyerɛkyerɛ no emu What three features can we identify, can we connect with in the teaching ministry of Jesus from the readings that we have had? Yes, miensa. Adosu na mu ye pe mu miensa pe. Sorry. Pacho baako de baako ye odo love. Utimi hu se oba kunafo no ohun ne ba no mobo ɛna ɔde ne nsa ka adapa no na kyɛ sɛ abofra no nyane yɛ ɛna neɛ yɛkye no sɛ ɔkɔbɔ adwaman no so ɔno so ohun ne mmɔbɔ ɛna ɔde ne bɔ ne kyɛ ne ka sɛ ma ne nkɔyɛ bɔ ne biom enti mehu sɛ ɔde ɔdɔ sononko ɛna na ɔde ɛyɛ adwuma ɛna abotrɛ ndase enti yehu ɔdɔ sononko yehu abotrɛ ɛwɔ Kristo frɛ adwumadie mu Adan biem na yehu suban biem na yehu Yes me su ekon wona ye Kristo ni chomon ni chimomni Yes yada se papa ene samwa ene pacho hena bio Yes Afensu yehu se Ompre ne hu mbu atan sani nipa obi ye ade sia ne ebu naten no but ono de ehu woni mu se onye sa wampre ne ho emu atan oto ne bu bisa nsem mu ansa na
ɔka ne ɔbɛka kyerɛ ɔbaa no ana ɔde atemu ɛba nipa ne deɛ na wɔsusua ne sɛ wɔkɔ akɔkum ɔbaa no ɛnam bɔne a wayɛ nti na Kristo bisae sɛ nea ɔnni bɔne ɛwɔ n'asetena mu ni kan to ɔbo edi kan na wɔn nyinaa rentumi wɔsan wɔn akyi kɔɛ na Kristo kaa sɛ wɔntumi ammu fo a me nso me mmu fo adutina nyɛ sɛ Kristo ani gye bɔne a na wɔse wayɛ no ho. He does not condone sin. So he speaks about sin. He condemns sin, but he saves the sinner. Ɔgye ɔbɔneyɛfoɔ no. Kristo gye abɔneyɛfoɔ efi wɔn bɔne mu. Na ne nye bɔne no ho. Na mmom wɔde abotire mu agye bɔneyɛfoɔ no efiri ne bɔne mu. Saa ɔdɔ a Kristo da n'adi no na yɛn nso wɔto nsa afra yɛn sɛ yɛn na n'adi. Wohwɛ verse 2 ni mu a ɔse ɔsɔre ahomadakye ɛkyerɛ su bi nso ɛfa Kristo ho esu a yɛfrɛ no ahofama commitment devotion sɛ ɔde wo ho nyinara ɛma ade Awurade afrɛ wo sɛ yɛ no ɛne dwumadi ɔde asi wo nsɛm no ano ɛyɛ su a ɛda adi ɛwɔ Kristo asetena mu. Nti ne aka ne nyinaa no yɛkyerɛ sɛ Kristo no nim ne frɛ na esu ahorow yi ɛna da adi ɛwɔ ne frɛ ɛne n'adwuma emu. Asɛm a mebisa yɛn ne sɛ so yɛwɔ ha obiara nim ne Nyankopɔn afrɛ ne sɛ ɔmɛyɛ anaa animɔfra ma ɔle kyɛmɔ ne akyɛle yɛnu nkyɔ nukyumɔ ɔmlelo nika wɔleɛ te wɔtwɔ ni tɛ yɛ wɔkyɛmɔ ɔmle so wo nimɔfra Nyankopɔn afrɛ wo ɛwɔ n'adwuma yɛ mu ɛwɔ w'asetena yɛ mu. Do you know the call of God upon your life? If you do, how are you serving the Lord with that call? Ɛnam sɛ yɛn nyinara a yɛ Kristofoɔ yɛfrɛ yɛn ho Kristofoɔ Nyankopɔn afrɛ yɛn na ɔde adwuma pɔtee bi ahyɛ yɛn nsa. So wonim saa frɛ no na wonim adwuma a ɛka ɔfrɛ no ho na wonim a woyɛ ne sɛn. Ɛyɛ asɛmbisa a ɛsɛ me ne wo yɛsusu ho da biara ɛda ɛnam sɛ nipa binom ante ɔfrɛ a wafrɛ wɔn no ase nti wɔyɛ adwuma no sɛnea wɔpɛ biara. If you don't understand your call, you will do the work of ministry anyhow. Ka ole ochamo obachu no chumo ni call here moni osmo. Mema mo mfato ho. Nipa bebre wo adwuma mu a obo nim die ntu omo wo adwuma ni mu. O padwuma aye. Ena yama ne bi no oye. Adwuma nankasa botae no emfa no ho onti ase. Ebi okra ya tro abo pote. This is the mission of the organization. Ne dia ne se bosome aso ne atua ne ka. O padwuma aye. Onti ofre no a adwuma no afre no nase. Enu nti no oye adwuma no se ne opɛ biara. Nipa benom wo ho no ma mokɔ adwuma bra wo pɛ. Omo yɛ adwuma no se ne omo pɛ, omo fi adwuma mu nso bra omo pɛ. Onyanti aseɛ sɛ adwuma no Awurade de ahyɛ ne nsa no yɛ ɔfrɛ. Na ɔfrɛ ne mu no Awurade hwɛ anim sɛ ɔbɛda su pɔtee bi adi. Su a ɛfi ɔno a wafrɛ no no wɔnyɛ sɛ ne ɔno no pɛ. It is the one who calls who dictates the principles that you must apply in serving him. Ni ɔde adwuma hyɛ wo nsa no adwuma wura no na kyerɛ sɛ ne adwuma no yɛyɛ no. Enya wo a yɛde adwuma na hyɛ wo nsa no. Nti obi fa wo adwuma mu a na wayɛ wadom kɛseɛ na momu ɛsɛ wo yɛ adwuma no according to the principles ehyehyɛ a adwuma wura no ɛde ato akwan mu. Ɔsɛ bra adwuma saa bra yi
ɔsɛ yɛ adwuma no sei ɔsɛ pɔn saa bere yi saa na ɛsɛ sɛ wodi so sɛ wote wo fra ase a ɛwɔ nyame fie ne baabi biara a wowɔ a wobɛyɛ w'adwuma yie na woayɛ de ahyɛ nyankopɔn din animuonyam kɛ onu ɔkyɛmɔ hyehye odwogbaa ni ɔtwa wo fan hyia ka ɔbaakye no odwogbaa ɔbaafei ka wɔ no nkyɛ ɔhe anyam ɛno nti anɔpɛ yi nokware baako bɛn na woasua ɛfi adesua yi mu wofra no ɛne sɛn wɔ nyankopɔn fie ha no wofra ɛne sɛn ɔwɔ adwuma mu no wofra ne sɛn wɔwɔ fie mu no wofra ne sɛn ɔfra nyɛ yaba asɔre nko a na wɔn yɛn nkwa nna nyinara deɛ ɛyɛ biara no ɛyɛ ɔfrɛ ɛyɛ adwuma Awurade de ahyɛ yɛn nsa aso dan ne wɔn nso wɔkyafa awɔ saa adwuma no mu na woyɛ ne sɛn ebi mo bɛboa siesie asɔredan mu ha ɛno abɛyɛ sɛ na wɔtwe a mefi ana aka nipa baako pɛ na osiesie nkonya yi so ewura asɔredan mu na mɛto na ɔhyɛ akyi ha den osiesie akonya no so ebi deɛ ne sɛ ɔma bɛhwɛ sɛ instrument biribiara da kwan mu projection nneɛma da kwan mu ebi kɔsra ayarefoɔ ɛno ebi kɔ ayie ɛkɔboa ɛkɔtaa abusuafoɔ a ade atɔ wɔn ani akyi ebi boa wɔ children service JY ɛnwontoɔ ɛwɔ asafo no mu ebi de wɔn sika ɛboa mmerɛ asafo no ayɛ mmerɛ wɔ kwan bebree so mmerɛ adwuma wɔ asafo no ɛsɛ sɛ yɛyɛ na ebi de wɔn sika no wɔn ahoɔden boa ama asafo no atumi akɔ n'anim ebi bɔ wɔn ho mmɔden ɛhwɛ sɛ Awurade adwuma bɛkɔ so sɛ asetena mu nneɛma Awurade de ahyɛ yɛn nsa no bɛkɔ so na asɛm bisa ne sɛ wɔn nso wokyɛfa wɔ mu no ɛne sɛn na sɛ wonim a woyɛ no wɔ kwan bɛn so. That is a question for us to reflect on. Ejino ko ni sane wo susuke yɛdaa ne no nkyɛw kɛ waladuro wɔ egya kɛ nɔfɛn no ne no nkyɛw ɛkyɛ wɔ kɛ no kyi mo fɛn ne kɛ wɔ deɛ ɔba buhe akonta adwuma biara Awurade de ahyɛ yɛn nsa ɔfrɛ biara wafrɛ yɛn no yɛbɛbu ho akonta ɛwo sɛ brɛ wɔ mu yi ɛyɛ den nanso Awurade hyira yɛn akwahoro bebree so nhyira Awurade de hyira yɛn no ɛdɛn na yɛde yɛ saa bere yɛmu binom Awurade kɔ so ɛhyira yɛn mpo wɔ berɛ a nneɛma mu ayɛ den nanso yɛwerɛ fi sɛ yɛde so aseda mɛma Awurade wɔ yɛ afɔrebɔ ɛne yɛn ntae tetua mu ɛho hia paa yɛtumi nya yɛn ho nneɛma bi de yi yɛn ho ano nanso wonim sɛ Awurade kɔ so hyira wo saa dom no saa frɛ no saa kyɛde no ɛdɛn na wode yɛ saa bere yi mu woma yɛn susu ho applying the truth learned nokwasɛm a wɔasua no fa yɛ adwuma na yɛmfa Bible adesua no ɛmmɛwieɛ ɔsɛ dwene wankasa wo bra ho bio kyerɛ nea wosusuw sɛ ɛyɛ wo dwumadi pɔtee a wɔwɔ abrabɔ mu sɛ okristoni kwama ɔwɔla hyehlɛmni ɛkom twɔmɔ no ne osusuw akɛ egyi ɔno kyimɔ pɔtee aka kristofo nwu bogya gya tahye ne osusuw he ne ɔnwa efi kyerɛwsɛm mu nokwasɛm hwehwɛ mu nsɛmmisa a ɛdi kan ne nea ɛto so abien no mu no ɔkwan bɛn so na ɛsɛ sɛ yɛde suban ahorow yi yɛ adwuma wɔ yɛn frɛ adwuma mu na yɛayɛ nam kɛgya hetoni oha yɛ biblia mili kpamɔ sane bi mɔ klɛnklɛn kɛ enyo lɛmli lɛ mɛgbɛ no wɔɔtsɔ wɔkɛnɛkɛ sui nɛ atsuni bɔni afe ni wɔsɔmɔ ni tsumɔ nɛ akɛ kristofo yi lɛ aya nɔ odzogba si kristo de ahofama ɔde ɔdɔ ɔde abotrɛ ɔde ɔsompa
ana yɛ n'adwuma no susu wo bra ho ebisa ho sɛ wo so wo frɛ no wo de yɛ dɛn anaa nea yɛnkae nea yɛde wie ne sɛ Yesu Kristo de nhwɛso pa a ɛma yɛde yɛn ho ma ɔfrɛ adwuma agyaw yɛn ɛso Kristo ni biara sɛ ne frɛ mu no ɔda saa suban ahorow no adi Yesu Kristo ha wɔ no kwamo no papa bɔne sa akɛ wɔhyɛ wɔ he afɔle yɛkyɛmɔ kɛsɔmɔ ne tumɔmli isake hilole ahia na kesui ne ya isomo ni chumolemli ida wakaya ke kaji oka ohe wale fe kanyumo gbe ye semo chu ochamo ke odromo ke ni le he ni juban le no dani ibi papa ijob ni keba sesa woda ho fama ni nyamesu adi wo fremu a emma no koso yeye anɔpɛ ne Awurade twe adwene sisu nie yɛnka yɛn frɛ yɛnka yɛn adwuma a ɔde ahyɛ yɛn nsa na yɛmfa nyamesuro yɛmfa ahofama yɛmfa ɔdɔ ne kɔma pa ɛnyɛ na ɛnhyɛ ɔno Nyankopɔn ɛdin ɛne onyam merewie na mɛsɛ na yɛn nyinaa sɔre agyina hɔ ne ato Praise Him 451 ɛyɛ nnwom a kasa fa ne esua nyinaa ho asodi dame so sɛ mɛkamfo nyame gye me kra a ɛnwu daa nkwa na afata soro mɛsom resanten yi ɛde me dwuma daa mede made nyinara bɛyɛ me wura apɛde ma menhwɛ me ho so te sɛ mete wo nkyɛn me wura boa wo somfo na madwuma ayɛ yie 451 yɛto gyekyɛ mu baako kɔsi 9 no na yɛabɔ mpaeɛ aha me gbana ako yɛn nyinaa bɛsɔre na yɛato as a song of commitment and rededication Jeme kra ewudakwa mesomre santin adi baju madan mede made nyina baya mewura amehwa me ho so yie te samete wo nkyɛn ewura boa wo somfo na madwuma yɛ yie mame hwɛ me oso te sɛ mete wo nkyɛn mewu rabo wa wo somfo na me mompa ye me ntwere wo nkoda me gori madwuma ho a mewu owu predo the last stanza mame me mompa me ntwere wo nkoda me go roma joma sesa wo na wafra yɛn na ɔde adwuma horo ahyɛ yɛn nsa yɛn mpaebɔ ne sɛ ma yɛnsɔ yɛasodie yi mu yie ne yɛnyɛ w'ahofama ne ɔdɔ ne abotere ne anigyeɛ mu mfa nhyɛ wo deɛ ne onyam wei ne yɛadesrɛ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu amen na mo no ohio hena na ogye ne di